TV ahwɛfoɔ, monim sɛ yɛto aba ɛyɛ December yi mu ayi ɔmanpanin wɔ Ghana man mu a, yɛnim sɛ na Owura Mahamudu Bawumia yɛ obi a na ɔdi NPP anim paa na ahyɛaseɛ na yɛ papa Kennedy Agyapong nso ne obi a ɔne yɛ papa Bawumia si akan sɛ wɔn nyinaa pere ɛyɛ Ghana akonnwa no abɛdi soɔ na ankɔdi wɔn mmienu nyinaa sɛ seesei ɛkɔdii ɛyɛ papa John Dramani Mahama nsam. Yɛnim sɛ abatoɔ no wɔn loose yɛ, wɔn anwini deɛ nanso ɛyɛ dɛn a kokromoti no bi san di wɔn wɔn. Enti wɔn yɛ wɔn adwene sɛ ɛyɛ wɔn rekɔ thank you tour, wɔn reda ɛyɛ wɔn a wɔn to aba ma mpo sɛ wɔn anto amma wɔn mpo a still na wɔn da mo ase ɛsiane sɛ nea ɛwɔ ɔdɔ nsam na ɔde ma anaasɛ obi anyɛ hwee ama wo koraa deɛ aa ayi anisɔdeɛ kakra a ɛwɔ sɛ wode kyerɛ no ɛwɔ sɛ wode kyerɛ nti wɔn twa wɔn ani kɔ ɛyɛ Kumasi. Ɛyɛ Papa Kennedy Agyapong ne Owura Mahamadu Bawumia wɔn nyinaa kɔ Kumasi kɔyɛɛ thank you tour. Na ɛyɛ. Dwumadie no rekɔ so no, ahaa, ɛme sɛ Owura Mahamadu Bawumia ɔno kita ne nkorɔfoɔ ɛna ɛyɛ yɛ Papa Kennedy nso ne supporters wɔn nso bɔ gye no so. Na ɛme sɛ sika bi pue mu wɔ hɔ a ɛɛ ne kyɛ no aah ankɔyɛ nteaseɛ ama mente me ho ase bi baeɛ ma nkyerɛmu kyerɛ sɛ Nkurɔfoɔ a na sɛ macho men bi redi ɛyɛ Owura Mahamadou Bawumia akyi no, baako twe sekan de wɔ yɛ papa Kennedy Agyapong ne supporter baako a saa bere ɔda Kumasi gyi a mogya deɛ atu ni paa. Me yɛngye ho nkyerɛmu kakra mmra. Okay, I think sɛ I will start from this place. Last 2 weeks or so, Kennedy Agyapong baa KNUST campus na yɛkɔ yɛkɔhyia na yɛne no asɛ yɛbɔ mmura ma no nti asɛ n'ani gye mmura no ho nti yɛnya nteɛ sɛ ɔmo bɛyɛ thank you tour ɛwɔ Ashanti Region, that's Bantama Pentecost Church. Nti ɛyɛ saa no yɛkɔɔ hɔnom koraa sɛ yɛkɔ akɔhyia nti yɛkɔduro kwa no onya mbaeɛ nti yɛtwɛn no ɔbaeɛ no na yɛbɔ gye no so a na yɛde wura inside. By wura inside no, wɔntwiwɔntwi bi si wɔ inside asɛ na they were not allowing us, asɛ na ɔmo pam yɛ bisa, some guys bi pampam yɛ sɛ ɔmo ma yɛn nwura mu no de sa nti yɛtwa so na yɛ move back to gallery hɔnom na yɛkɔtena tɔ. Nti yɛwɔ back to gallery hɔnom ɛna some macho man bi ɔbaa hɔnom a tuo hyɛ no a wɔyi tuo no se nti ma one of our guys no kwan ka sɛ na senior man na tuo no wɔyi no wɔ ase na ɔkata so nti ɔkata so na ɔnom no tu twa. Nti from there no yɛbɔ mora yɛyɛ biribi awie nti yɛpie na yɛne Kennedy pie no ɛna me guys baako obi maa ne sika nti obi de sika no maa no na Toyota Hiace bi si hɔnom a ɛyi goro guys no ɔmo gyinagyina saa side hɔnom nti ɔmo gyina saa side hɔnom na ɔmo snatch sika no firi boy ne nsam nti ɔkɔɔ so ɔkɔ akɔgye na ɔmo yi tuo kyerɛ no ɛna ɛbɛyɛ hehehe nti hehehe mu hɔnom na yɛ boys no kaa sɛ ɔmo ntwi because ɔmo sika na ɛde ama ɔmo nti ɔsɛ ɔmo gye deɛ ɛyɛ ɔmo deɛ nti mpo sɛ ɔmo agye sika no koraa na ka ɔmo nfa bi na ɔmo nfa deɛ aka ne mu ɔmo nti ɛbɛn na mbɛte na me ne ɔmo kasa nti me ne ɔmo kasa, ɔmo sɛ okay, ɔmo ate baa sika a ɔmo de baeɛ yɛ 200 cedis, 100 cedis mmienu. Ɛna meka sɛ nipa bebrebe wei deɛ, 200 cedis deɛ ɛnso ɔmo nti deɛ mo nim a sika no ɛyɛ more than 500 cedis nti mo fa half na mo fa half ma yɛ so na ɛyɛ hehehe nti hehehe mu na baako twi tuo na ɔhyɛ ase sɛ ɔma wɔ ne shot ɔto no eight times. That's how what I heard, eight times, but yɛnya sample of bullet no three pɛ na yɛnya yɛ yɛde kɔ police station na ɛkɔ yɛ case ɛna ɔmo maa yɛ letter form sɛ yɛmfa mmra hospital no. Ɔto tuo no wie no, ɔmo start one of our guys nti hehe a yɛdwane no kora mpo na ɔno koraa bɛka kyerɛ me sɛ yɛawɔ ne sekan nti yɛawɔ ne sekan na boys no bi wɔ me nkyɛn na meka kyerɛ me sɛ ɔmo ntwe kaa yɛmfa no hyɛ nti ɔmo kyekyere na ɔmo de no bi kaa kɔ Sontrɛso hospital ɛna ɔmo de bandage fa so nti ɔmo de bandage fa so na ɔmo sɛ emergency nti ɔsɛ yɛ transfer no ba Komfo Anokye nti ɔmo de ba Komfo Anokye na meme kɔ police ɔkɔyɛ police case na mede sample no kyerɛ ɔmo na ɔmo maa me form na mede ba Komfo Anokye sɛ doctor nsa. Muhu nipa a ɔmaa mo sika no? Yeah, nipa na ɔmaa yɛ sika no yɛ Maxi Billions. I think sɛ ɔmo so deal with cars no. Okay, ɔkasa mu no ɔsɛ goro boys bi ɔna Yeah, asɛ ɔmo yɛ muscle guys asɛ. The story out there ɛyɛ sɛ Maxi ɛde sika no maa mo no ɛna mo kyɛ na mo sɛ mo boys no sika no ebi ate asisi bi mu nti based on that no nti no ɛna mo start no ba nkyɛ ekodi ne nsɛm ana ɔmo snatch nti ɔmo snatch yɛ no na Bawumia bus no epie nti epie kwan na baako ka kyerɛ mi sɛ ɔmo ne doctor ne nam yɛama ne kwan po ohwɛ ɔmo nti wo deɛ ɛnyɛ na yɛn nsa to na ɔmo nkɔ that nti ɔmo deɛ ɔmo confirm sɛ ɔmo agye sika no. Sɛ ɔmo agye sika no free boy no nti a ɔmo kɔfa bi aba. Ɔmo ne doctor ne nam, goro boys ne doctor bɛn ne nam? Ɔmo ka sɛ Doctor Bawumia. Ɛsɛ Goro boys no ka Dr. Saa na ɔmo Bawumia kan ah team saa na no. ɔmo kan sɛ ɔmo ne doctor ne nam kora yɛama bus na abɛgyina hɔ ɔhwɛ ɔmo ti yɛnyɛ na ɔmo nkɔ because na yɛ boys no gyina ɔmo kaa n'anim a ɔmo sɛ ɔmo mfa sika ne ma ɔmo ansa na ɔmo ɔmo ma kɔ ti Na hihihi na ɔmo tui tuo. Ɔmo a ɔmo stab mo, mo hu ɔmo, mo hu mo nya din bi a sɛ bi asɛm ɛsi wei na ɛyɛ yɛ anaasɛ. Asa atena hɔ no deɛ, yɛnya nya din because yɛnim ɔmo, yɛfiri baabi na ɛbaeɛ na hihi bɛsie na ɔmo astab one of our guys. Na wɔn na ɛka kyerɛ mo sɛ ɔmo ka Dr. Bawumia ho? Ɔmo a na kan ɔmo a na kan yɛ Metro men foɔ ɔka na. kyerɛ sɛ ɔmo ne doctor ne nam yɛama na ehwɛ ɔmo, yɛma ɔmo nkɔ. Is it true sɛ mo starting moral no, obi bɛ stop mo sɛ mo? Yeah, yɛwura inside, obi ɔmo stop yɛ tiɛ ma yɛ hihi na ɔmo sɛ o wei deɛ, afei na ɔmo hyɛ program ti de yɛntwa so because of sɛ ɔmo si sɛ yɛne Ken ne nam wɔ sɛ bɛɛ 3, 4 mu ɔnom time de mi ntumi yɛ specific deɛ so bɛyɛ 5, 6 aha, ebia saa time mu ɔno because na enyinu yɛ atɔ yɛ. Mo nua no yɛ stab no, yɛfrɛ no sɛ? Asa atena no deɛ, minim no by face, but minim ne din. Di asɛm ɛna ɛwɔ hɔ. Yo, meda ase. Nea meka ne sɛ NPP yɛdi nkuguo the last election, nti mefii sɛ reorganization of the party. Dr. Bawumia kɔ round a o invite other contestants sɛ yɛnkɔ no for unity sake, na mefii sɛ ɛyɛ important sɛ yɛn nyinaa bɛkɔ ɛne ɛyi, but wohwɛ nneɛma a ɛkɔ so ne ɛyi a, na mefii sɛ sɛ mefiri mu a, ɛbɛboa Dr. Bawumia na wayɛ na ayi no, because tension na ɛwɔ mu sɛ nnipa bi abɔ wo ho pɔ sɛ wokasa na mo a mediafoɔ yi nso mo ka ho, yɛbɛkasa yɛmfiri program no ase koraa na yɛ all over the place, nsɛm obi a ɔtwerɛ yi, obi a ɔtwiste no ɛsei no. Mefii sɛ nnipa a me ne ɔmo nam no, mentumi mprotecti wɔ mu because wohwɛ ebinom ani abere sɛ by hook or crook ɛwɔ sɛ one candidate ne yɛde ne ba, nti sɛ wokɔ baabi koraa na obi ahyɛ wo T-shirt a na yɛkɔboro no, ɛmfa nkabɔ mma. Nti me no, for the sake of party and for the sake of unity no, ɛne I'm withdrawing na mahwɛ akwadaa no a yɛawɔ ne sekan no ne ayi. You see, we are taking politics too low because ɛnyɛ me mmeranteɛ koraa ne wɔm nam ɛfɛ deɛ, students a sika just 1,000 cedis a aberanteɛ bi de maa students, ɛna Ali Suraj security ɔde wɔn baa ba before sɛ bɛkɔ nokura ni mɛbɔ wontumi aba so. Wohwɛ ne kasa a wɔkaeɛ two places ne ne ayi a, wotumi sɛ he's real, he means unity. Wode ase, nti I was surprised. Me koraa deɛ, na me nam kwan so ɛbɛyɛ wie program a meba, ɛna aberanteɛ ɛkɔkyɛɛ students, ɔmo ɛbɛhyii gyama wɔ hɔ. Saa intolerance no ebi no sɛ wobɛkɔ no, yɛwɔ Bawumia ladies, I don't have a problem. Nti sɛ obi ba na me koraa na menim yɛno, yɛkɔdidii from Abuakwa no, yɛkɔɔ Banas kɔdidii, nti ɛbaeɛ no bɛhwɛ crowd no yɛ na amanfoɔ a organize students ne yɛsɛ Ken ladies. Na I don't want to take the shine from Dr. Bawumia because ɔno kure ni, ɔno na ɔyɛɛ flag bearer, nti ɔno kɔda ase na si edi akyi. I don't want to take the shine, nti mi no ɛhɔ a na mu wura mu na mu kaa sɛ ɔmo nkɔ tena akyire, ɛna ɔmo bɛforo soro hɔ egyina hɔ. Students wɔn hyi gyama no koraa, ɛbɔ wɔn din, mefrɛ wɔn a mema wɔn sign sɛ wɔn nyaa koraa na agyingya wɔn. Ɛnna yɛwie kama, wontumi spoke well pii. Yɛfiri hɔ no a, menam kwan so na yɛfrɛ m sɛ yɛawɔ student no baako sekan na wɔn rush no to Sintraso Hospital. Aba yɛato awie sika no so sɛ wotie sika fiawa bi o, 2 million na sika no nyinaa yɛ 1,000, ɛna sharing no ankɔ yie, ɛna yɛawɔ nipa sekan ho mogya anim. Ei, yɛbɛhwɛ ne yie makra.